abusuafo ya mamu nyina siesia afe apem ahankono adiokono enkono ofoisi obosomene da toso aduonu ensia 26 April 1999 ana nananuma daroma ene samanfo adaroma twedi ampototo bosu base yadam kwame adaroma wode santehene bema kwakubia ebe che ye ema no be ye santehene yebuna ene mfie aduonu ennan ohene ebedi ade mfie aduonu nan nyama bebre ana santehene aye enu nti ne yesie ya yedi ho enkomo se yebubu nakọ yachi a nanka nano ya wada ene mfie aduonu nan pepepe nanso enam se ne eye akwaside a ewo afimu akwaside toso miensa eti no nanano matena se adwen huhu se wo mu de be se enne na ye dia den no ene mfie aduonu nan no nyina bom ene ye dia den no na enya agro omampanyi dada mama eba ebesra ye one santehene ebedi ade bom enipa ahodo na aba hase na dabia se de ye no de koso ho bia na ye de bremo enanso de koso ho ye de no so ebremo bidin edi kofi kakari ye be ko mountain so ye be ko apama so ye be ko babi asantehene tina ye mampanyi mama kwatia wo hene na nanom a wo fi mia ene benche ye eba ene wo hene bedi mfia de no na no ye do nyina ebe bro ara nyimde nyansa ene adwene nyina wo bidin edi kofi kakari abusia kan ho na ye nko ye be ko so bia no ye de be bro abusia for said the medical bomb na ho ba se ne ye be kom mountain na ye din komo na ye ntimi nin komo wa bra ye be gya ticha kantanka ono ene ye kasamafo bibia ne ene no ne di ho komo ticha wada ma me wakwa bebu beje osu bro santehini dia de mfie aduonu nan ni da bia wotna pakam anema bi ho no ya na ye ntiase ohne tira pakam wodne ni kire fom a ye krampo ye nya ne ntie senka obekwa apagafie amasa prof ye musa adentini nka apagafie yo apagafie ye ka se apagahena oye ohini ombo ohene ho bai ya oye onu ankasa ne ba ndi da bia no e apagahena de ese se oye ohene ba na obanso de obo ho bai a obo ne ye echen obia Asante ni betrasia na yimfo no nyina trasia ansa na ono aba na oba wane ni madwena ewo wono ma atrasia twa no no etirimu enti ne senti no ese oba oboa no ho enti na sojafo no bi ene abajahene sojafo akese no bi a omo wen no ene na abajahene nso oka chidom ana chidom efano te se ankobia abajahene wa ankobia na ankobia hene no a ono hwe ohene atuo nyina so edurumre bi na che se wirakire ya yemfo bi yenti no ye che etuo no a akonde no a ankobia hwe so no ye che mumienu e ka sa ankobia atuo nyina ho na abahwe so na emum aboba ane atuduro a aka atuduro no ho de efiri na kronyo na abahwe so bi apajahene enti ade a epaja no etu aboba ene atudo enti apaja hene ndia me de mamba no no ahweso eno ne apaja hene enti okora esese okọ eko bua no ho akode ekwanso ansana waba edwabas eno nti na ya tese wo hene okọ apaja fie ko bua no ho oba na chese na soja 14 na chi ti mu amodi kan ewo dwabo na se dada ne de onye dombi prof ye dase ye na ye hu se ofri ho no a ohene tene nanano mo tene no a na ohena sade na ni akire na ahema fie no nso egentia yo ohima ona sebe tumi nyina wo akamam de ahema na wo mo nsem ni titiriw asante mem ya hihye asante ahihye ne noma amana kosi se ohima ena sabe otu ohenefo ohima ena owo tumi se obi ewo kasa bia obetimi akasa ne tumi so ere akire ohena eye ohima enti ohene ye bibia obo ohima amane
na ɔba dwabɔ ase no ɛsɛ sɛ ɔde ne ho kɔkyerɛ ne maame ya ɛyɛ ɔhemaa nti ɔkɔkyea no ansa na waba adwabɔ no ase ɔmfiri prɛko pɛ nkɔtena adwabɔ ase wabra a ɔnkɔ ne maame hɔ nkɔkyea no ɛno nti sɛ ɔhunu sɛ wɔde n'ani kyerɛ ɔhemaa hɔ a ansa na wɔbɛtena ase a na sɛteɛ no prof yɛda ase afei yɛnhwɛ ade nti na wɔhene tena ase na wɔsɔre a anka ɔmfiti prɛko a mfa n'ani nkyerɛ sankora ase anaasɛ ɔnkɔ fie ne mmom na wasan de n'ani akyerɛ dwa mu a saa akyea nananom nyinaa ade nti a yo yɛbɛhwɛ a ɔhene bɛtena ase a nananom bɛmaa no akɔ aba obiara ɛbaa ne hɔ ahemfo a wɔte nkonnwa so nyinaa yɛ a wɔn mu oduro ne wɔn akyidifoɔ ɛba bɛkyea no ansa na wɔn akɔtena ase nti ɔno nso ani di a obetumi de ama wɔn nso ɔno nso bɛkyea wɔn bi ɔkɔ a nti ɔkɔ a ɔnam wɔn nyinaa so ɛkyea wɔn maako owie a ɔkyea owie a na wɔkɔ wo a ɔbɛkyea wo awie biara na ɔkɔ nti ɔyɛ na kɔka ɔno ne gyaase no a na ɔmo de ɔmo twɛn no nti ɔkyea gyaase wie a na afei eguo gyaase fa baabi ɔmo de ɔmo na ɔmo ti sumpie no so ɔpagya ne ho a na ɔmo no akɔtena Chidomfoɔ nti ɔmo ɛne ɔno kɔ twa ne ho kɔkyea wie a ɔmo na ɔbɛba abɛto ɔmo nso ɛde no kɔ fie abusua da bia me kase yesia se ya yesua de we di se nnɛ tita kantanka ama yesua de tita wɔhene mfie aduonu na ya wodi wɔhene nneɛma a wayɛ wɔhene nneɛma a wɔde aba Asante mama na tra kɔ Ghana mamu nyinaa yɛ ne tua ɛnnɛ ɔmampanyin dada mama ɛbae ɛbɛsra wɔhene ne wɔhene bedi mfie aduonu na ya intensi ɛnnɛ ɛsi adentia yo de behu no sɛ Asante ɛyɛ ɔman a okwati no a ɛnyɛ yie obi bia mu adansidie a aman mpanimfoɔ die nyinaa kyerɛ sɛ ɛnɔma bi wɔ koraa ɔmo hwehwɛ a ɛfiri amanɔne a aburokyire aman akɛse so koraa Asante yina mfa na no antum bia ɔnom nsanka ɔmo ana di adanse o enti ɔnom nso aduru so sɛ ɔmo hwehwɛ ɔmampani di brɛ no ɛsɛ sɛ ɔmo ba kyia no ɛsɛ ne nhyira ɛno bi ɛna akwasida atwa mu baako no ehu sɛ ɔmampani abɛdi akyire ɛyɛ Dr. Bawumia ba bɛkyia yɛ ɛsrɛ ɔhene nhyira ɛna akwasida wɔ so ɛno nso ɔmampani dada John Dramani Mahama ya ɔno nso pa akonnwa no biewo ɔno nso aba abɛsrɛ ɔhene nhyia enti uhu sɛ ɔmo wɔ ha na aseɛ no abusafo me da mo nyinaa se maka gye se yesia wɔ ha se ana yesua de yaka sɛ yesia sei de yesua de no na yade sua mu a no tia kantanka kyerɛ yɛ nneɛma bebree sisi ade minim sɛ wɔ fi a wate aseɛ sɛ wɔhene ɛtene ofiri sankwan ase na sɛ mpodo sada no wɔde n'ani kyerɛ apagyafie a ɛwɔ sɛ nti wɔde n'ani akyerɛ ofiri apagyafie na wɔkɔ n'ahema hɔ nso a ɛwɔ sɛ nti a wakɔ ɔhɔnom aha ana de nkɔmɔ keke ne nyinaa si mede nti kofi kakare tia kantanka yɛda wase eburo
Enshemu Sronko Kra. Etiama Akwamu Ena. Yama Akwamu Nao Amain. Distinguished ladies and gentlemen, you're welcome to the third Akosedai for the year 2023. Today also marks the 24th anniversary of His Majesty Otumfour Osei Tutu II. In terms of numbers, Otumfour has been on the golden stool 24 years and 4 days. Ogina yadia niemprene. Ogina yadia niemprene. Ogina yadia niemprene. It's not just 24 years, but 24 karat years of achievements. His Majesty has served not only Asante, he has served Ghana, Africa, and the world at large. Mayor of the Kumasi Metropolitan Assembly, Honorable Dr. Samuel Sambo. And leading the delegation is the chairman of the Ashanti Region NDC, Chairman Nana Kwesi. Among the delegation is the National Vice Chairman of the NDC, Chairman Abanga Yakubu Ala. Your Excellency, thank you for being here, together with the former local government minister, Honorable Kojo Otumfour, and then the former deputy chief of staff, Honorable Osei Kofi, also here with us, and the former deputy minister of defense, Honorable Kenneth Ajay. This is a huge delegation from the former president, His Excellency John Dramani Mahama. I also welcome the former Deputy Ashanti Regional Women's Organizer, Dr. Mary O.C. Also welcoming Regional Minister in Ashanti since 1992, Honorable Simon Osei Mensah. Thank you so much, Honorable. Also, here is the affable, elegant mayor of the Kumasi Metropolitan Assembly, Honorable Samuel Pai. We welcome the original commander of Ashanti COP, Boche. Thank you so much, COP Boche, the Ashanti Regional Police Commander, together with the Regional Director of NAMU, also here to celebrate Asante
say winners. Abrabia, you are Trasia. Amamre Kwaso, Nanamo Commander Aquaba. And then Aquaba Maruso as Hong Kong. He said, and then you nine, Aquaside. As I was there, Tosumi and Sa, or Afeyimu. And the Nanano, and Yasabiabu, Sabi, Aquaba, I can no Omokoma, Omokoma, you are Chimpa. Hello. Amamre. Nijina ni akasa. Enu kuma kwami adinka akasa. Odu baby was say ahade. Here pa the mechanic. Kaza nso you are. Anka dudani amafrani panini kwa asie tu nie. And was said to that's a book for one. What you frambo? I would have frambo. A Jimmy Academy of Radapodo. Was that? But the Frank and Papa Manito of Canada. What was from the bucket to Jam of Gabita? Of the year 2023 is witnessing the process of the Director General of Ghana Health Service, Dr. Patrick Kuma Abuaji. Now he is the Director General for Ghana Health Service, Dr. Patrick Kuma Abuaji. O say 2 years ago, moja trara popo na yewe come from. I'll break it again and go to Gramuka. What continent in the Guada was? Yes, I would too. Yes, I know we are. Yes, I would see a day where we got in a walk. About the near to us, too. What about yourself? Tell me the kid. How about your man from Godu? Well, a January, a down to some woman nursing. Was it boy? So of Flora, or say to Bedia Contahara, a determined Via, was in the Susan woman nursing. A day, which were to us home to a war, or so to him Nova, one, a dimbo, a dumbo, and Dankariabo, a Ferroquan painting, or so to the two paintings who are with him, or prepare your Trahima with 2 man about to do. Was that to me go? Uno be a Kuno, Uno be a Nano, Uno be a Fanapa for. Yes, charity, Pabla for the 3.
the idea why you zoom menu and a brand new way. A bone one. And now we need to step on one. Asante man at them one. Video of Fumua. I won't be at the end of the book. Shanty every fan will never do it. I read it to a month of the fair Kumia said, I could not tell you what the boss meant to bring.
Otumfour Kesia. Oye. And also my Benina Lad on the money Mahama say. Manchimpa. I'm going to say. Yame and Fanum Cock, no sound Fanum Rat. I should you. And if you know Eddie Sabi, Abena at the Toto, and Kunaka, the video. Now, the old Peninsula, that's one something can say. Was it Abena? And about Coupet? Abena about Coupet? Everybody, it's freshman, almost Cassa, the video, almost Cassa, near Capo, maybe as one, near Cassa Benna, a Benna air about Coupet. We don't know about it. Nothing for my Indian was there to open the open the slow or down.